asafo ade yesre wanim se wanim ensane e wodwumadie so wabasanya kase wo so fa dwumadie so ema wo ma enye nhyira enye nkunumdie wo Yesu demo ne bompa ya jidifo nyina kan amen kase pa amen oh amen anumre ye da rade ase yenya nkopon mogro for trading apomasa yi adon wadom ye nanso ye wode ne ache yen yentuaka ehumi ayehumi ya nto yentua ya adom ye wo mo anumre so wo mo na keche ma do kase so utimi kasa timi peja wo sa se enye wo wa mo de enye wo ya mo de anumre enye nya ko enye adwe na yentie wo se nya ko ye wa obi ko sa ko nya wo ko enye musika ye ba de ya fast na be ra ye wa na fast ye teja ni I don't want to go to the yada yebia yeso ye se nyeba de so ye mu a akalempo ya sori antimi sori bia na ye mu yebia ya no nya fasida ama ne wato ko ye no oyo nyame Jesus yada wase Jesus taya ni ayende de bos kapaya na ye wano ni fasida mbebane ye nyanko poni ye kase oh Jesus yada wase Kristo yodufu aremi bonini miani wama meni mwenwa enwasi wayi me free oh anyway Yesu Kristo yodufu and you know yo wara ye bonini oni yanani o ya para wama yani mazo wai ya free eti se obi emu mi kwa
wadi kunimo. Hallelujah. Another do. Hallelujah. Ababa. Yesu Christadi. Wadi kunmama yano. Hallelujah. From January to December, hallelujah. Hallelujah. Yesu Christadi. Wadi yankun mama yano. Hallelujah. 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 Yesu Christadi. For once I was a sinner. My grace. I worship you, Lord. My God, my Lord, I worship you. I know not. I worship you. I know him. You deserve worship. In my head, oh, yeah, me. My young father. Jesus. Get our sin. And see one in your one me resanting. Yeah, oh,
and then you may oh me tisa and then you oh so Roni Okadachi oh yes no would demo sonko yeah sonko Yeshira Etiatwa mansenya mie Ananyubaya Oh na dum Sauma Aya bala Chediapo Yada wati yaswe Wa Kani Etiama mansenya mie and then you may oh na atom asawuma eradie Cedar po yada wasi yaso kwani Cedar po anadi yada wasi namye kwani anyumle wiye Cedar po yada wasi yaso kwani wiye Cedar po mire yada wasi anyumle yo kwani wiye Yada wati yaso kwani eti amanina amanina anayubayo bomla bemanya bibi anayubayo okura yapeja yanda marima Jesus okura no yeso obra sana yayina yantu amanyina yasi pipi mujina no obra basa sayenya kopomo yakunde yine anana duyo wakuro no madidi mayanda obra basana eti amanyina yiwaya eradia miso yiwayo ayabala abania yiwaya eradia Yesu Kristo miso me amanyina yiwaya era ebiase yina yiwaya la de bika wonuti miso na yiwayo yiwaya nyumna ye paja wudi abodie ina da ye ampaya robalo miso meyi amanyina yiwaya era yarodia misumai libame yiwayo bayina da abadie yiwaya eradi mira yeso yesu unyamiba ananyumeyo yiwa yakoda sanshawade ananaduyo niya uya mameda inati Yesu Kristo we serve a living God. Thank you Jesus. Etiwanyami ananaduyo
uye mami mami da inanti yose ayumre ni ya bebrebe ba ya maye tumira ye de ni munyama ayumre sane baji wo ye ka chama nyina pemu ka se wonu wo wura wonu wo wu so be tumira why ni afo no toto wo ho wo wura ye da wase eni munyam ni ye pecha wudi ye bamba fo ya tontomo ye class so so fo ye de ni munyama pepe ma wo fa fo ye pecha wudi wo sa ye ye so moje ye da wase awotefo nyina ka amen amen praise the Lord. Amen. Yeshanka twedi aponya nkopon enanwumre nso. Amen. Ebradu say yakonya mesomafo ne nchen. Na onyankopon soma wo bi ode na asam hye na no. Okenkan Exodus chapter 7 verse 1 was onyankopon ka kire Moses say, "Ma ye onyankopon ama Pharaoh." Edon ni bremu ya papa Bishop Albert Sakikwapon Awurade aya ne voice ama wiase nyina. Say yemfa no so na ye hunu onyankopon enkwagye. Na nwumre ya papa wa ha sa odifo ane osomafo awie bremo waba ama onyankopon asemfo atọ oman yi mu ni wiase nyina ama nipa nya fa ahudie ne wogye yakwa ne nchen ne ama na kwaba wa fidie so Bishop yamo akwaba anidie kwa so asofo mejo so eburu ya mishra papa na mopomo etisen onyankopon adom ye ho ye papa ma memfa sa akonya so na menchi Sompa TV ahwefo ne Sompa radio etiefo na ene sabre de ye Cedar hour ena oti yenkan ye ne wabom asore otumfo nyankopon minister comfort nyankopon shirao afin chebao asofo from January to December ene ni papi na ya hwehwe wona ye hu won aso se nyame awo awo wabo ho ban nyama wafam nyina na katrama dabodwomo jare diwa omuafro sania adenti na oni ye mbom na ye nkamfo rade din kase no nyankopon hirawo se na wasai wo mre ne wadaje na one ya asore erade ti asefo no sabre ide eye Cedar hour ye bape nyame nsama ye de bra hwefo ne tiefo no nsem ba akopɛ ne ye de nam se ye na gya no mo nyankopon no Abraham Isaac ne Jacob mo nyankopon my God ene owo hefa ene ohaw ne amane apanisie abenedie esu ni ohaw ahodo na etutu nipa that's right aso nyankopon ahye ye bo se korem paw yen asofo korem nyaw yen aso ene kamia ye se nyame ma bi mu po huna manne na ye bibisa se na ye nyankopon no ewo hefa yes eno na Cedar awaba ye de nyame asem toto ye na brabo ho se de onyankopon aka se ye nyo no eno na ye yo ana nyame yo no nyame suno ewo ho ana se nyame suno efri ho nyame yo no efri ho ma me fa sa akwanya nso na me ko MCR eye azuka bema that's right one na pamfo eye na na ya no kin Solomon omo bo adwuma obedmu nyina na yehia mo ase ho ene na na ya mo na nya sanketo nyankopo onhira obi se omo boa ye ma omo chichi fidikesi ma ye na social media handles na nyina so ye di dia ben twaguo ho nyankopo onhira wo na sabre dia ma pese ye call eye Facebook no so fese eso ayehye na ene YouTube no na ye ma omo akwaba na ene so ene fra obi na obi so mfra obi na ka kire oni kro se onyame so mafo no nyame akwa no nyame dinfo no one ni team no abedo na ya ba no pa bene so pa that's right na ni nyina ne se afi no kwa wie ya o man Ghana eye ye ntantete nsemde osofo bu wo ho a December bosumi na obeti se esun obeti se nipa bi twa adwo na no na onyankopon se ye numu na wasiesi ahoden se ya tanfo nti ade ba ko a Bible say ade bi anye bi aye bonsam ade papa bi afra Awurade enti bosumi na akai esese nuama papa na eba na ide numu nyame nyina aye den ama Awurade yankopon enti yanko Facebook no so na ye mara
Osofo Emmanuel J. Say you ko Facebook no so dia na edompa negu Facebook no so na de entime obo enwie Benis Opoku Fosuya ejina so Joseph Sam ejina so Obaya Asapoma ewo so bi Nana Jesua ewo so bi Ajiman Elvis ewo so bi Dina Sari ewo so bi Kwabena Abdul Mary Aqua Marin Ayeyi Safu Junior Asante Bright Ochre Grades Portia Osei Clement Ewua Sabina Boache Presla Aboaje Juliet Mensah Francis Yanka Jennifer Sewa omunyina egusu nshiraba munyina egusu meja amasofo aban no so de ebi aka yo se metwa so de na nshiraba enso ewo so den Sheila Adepa enso ewo so Justina Echampon enso wo so yewo boss lady ewo so Georgina Ayambili ewo so yewo Vivian Jesse ewo so yewo Mary Sam ewo so Clement Ewua ewo so Portia Osei ewo so Francis Yanka ewo so ena Dina Asari enso ewo so nana ya dufie mu nyina wo so set mensa mu nyina ewo so Yantechi Antoniette enso ewo so Antoinette Bishop ya call YouTube onso a Safo Samuel ewo so Eva Jan ewo so Higa Amwa ewo so Edna Dua ewo so Nora Yiadom ewo so Mensa Portia ewo so Samuel Awempore so ewo so Angelina Foku ono so ewo so Nyame Adom Honorable Achana so ewo so ohweye ewo achem oda Amen. Space na so aye she That's right. Sabre dia mon like Sompa page no. Mon like Sompa page no. Na mo modern say mo share link no. Mon like Sompa page no. Na mo nyada mo share link no. kwasem Like page no. Right. Na share link no. Share link no. Emma ofofro so hwe bi. Yes. Sabre dia u group bia wow phone no so tam link no fa tum na am pa wo fie ha ebedwa na bomodin so se fa comments so nya dan emra na obeye nhira emra bia me ka cho se obeye Kristo ni wi a o wasede ba ko ne se obedi Kristo hu adanse na watwe akra merade na kwa ba ko so be fa so de betwe akra ne se banyifo bu be se otwe okon wankobio aso ne nwoma no ye den ekobi wonso wo share link yi na enanyame asema ebai na namwasem wo link na wo share no obinya nkwaje ma ne kra wo share link no wo ena watwe saa okra no amerade eno na ye Daniel chapter 12 verse 3 no ose na badwema no omo be hyen na de otimidi okra ba ko ba osra hini no obehyen se nsroma na de otimidi ni papi e ba osra hini no mo de obehyen se da empem nsroma hallelujah mo refiso se yesese ni bo ni ba ko sakira na adwene osoro abofo pempem edi ehurisi hallelujah amen nyame ba wo hweme ebia na ne da di kan a wo hwe Sompa TV ne Sompa Radio Cedar our team no enya nyankopon asem ko na de brewo nyame asan asoma yesa yemfa yaresa ne ogye ani fa hodie emre nyame mma na omo follow ye ne ye bon paye e o Cedar our so no adanse ne ye pi wona opemma ọmọ peba achekura anyanyam ewo so ọmọ a ọmọ dwuma sai anyanya dwuma wona yare atra won so ene yare no atutu a ọmọ de ehu adanse no pe na de ye ne se ye baso se ya ye mawudi nsuo eye bottle water anase cup mo tete no bonsu a na odi asa na odi nsiso na bibia se o radio nanim o TV nanim enam se ene TV no bi ni fie ho bio enti we tra no je so de sie ni mo na mra nyame asem ba ye bom pae ni nyina no na onyankopon tumi e bo wure mu na o documents bia nso so a fa documents no ego TV nanim o CV bi mo ama prai eye ame
Ghana Armed Forces na mo amatotototo police forms ne matotototo immigration no na ya ba fire service no mu nyina ode atoto ho ebia ode application bi akọ baby mo hwe wo Europe na Asia ne nuama bibia na nkrata bi wo home office ne nuama ebia o file tax bi afi kwa wiye o social fankrata no go TV nanim na Ewrade Nyankopon bebam hallelujah amen osofo yensan kom amaba foforo no san mo akwa babio ene na Abanasi Juliet ewo so Georgina Ayambile ewo so Gloria Ampoma ewo so Boss Lady ewo so Asumani Root ewo so Obin Mensa ewo so for ban Richard Sebu enso ewo so Blaze Doji enso ewo so Suzy Foku omu nyina eba so na ya dufie enso eba ewo so den abena YouTube no so abena J also Zinabu Amadu enso ewo so hallelujah amen Nyankopon shram ene de ntia me pese mo amowo space no so nyina mre mo se na ye nim no Cedar awa ye baso a kadadwa da bia ye de dan si ho se ye de ye odimam paye na enra eye 1st December enti ye de bosome no ehye eye Onyankopon sa enti ene ye beba odimam paye no so so Emmanuel J obama yakọ 1 Timothy chapter 2 verse 1 na afi de edi ni nyina kan no metumufo se onya nkotosele empaibo odima ene aseda ema nipa nyina amen ema ahemfo ene wona wodi tumi nyina na yatena se kom na ye ho adwen onyameso mpa ne ablabo a eho ye nyam nyina mu na yei ene so yen agenkwa Nyankopon a opese ogi nipa nyina nkwa na oba no kure nim de no mu no ani amen Nyankopon shira se ene nwumre wasai wo mre na utie ye se ne nyina nim oman Ghana se afi no bekwa wie ya osofo ye title niam ahodo a osofo eya wurem eto da obete yes central market yi yes jadem yes obete nkradwam makola dwam maptala your friends akaneshi we malata we obete yes your friends agogoshi obete your friends ayi makola monko different regions of monko different region na Bosoma market obete sunyane ha na wate obete takorade obete we yes jato ha obi fie na jadem osofo ensese sanuama na etoaso mamu remfi se job mana that's right omuwu ye no abansoro na ebubu ye no Satan ene yoye yes mo remfi se ne mmoa na omunyina wu ye no omo se na omo wo sere so hwe nwan ene oja efriso bronsam dija enti amanfo fie to de ehyehye osofo ne amanfo nyumamu enwa hodo to da na jetom to da ye bronsam nyumali osofo afi no bekwa wie ya etoda bronsam na wurawura driver fo bi no mumu o etoda uhu de beye no akoye wrong overtaking bi no aka okra bi egu obi nam na kwan so onam ne kwan no so pepepepepepe no de abehia no oso uhu de yeye obi wo so etoda Ghana so a yensa doso ya doso chen yesika ye wo no Ghana nkwa na bites no so for say dey atwem 100 o Ghana nkwa Ghana kroketu anokwa alata kora na omo regions akese se bebere nti ohwe wrong overtake ni bi na MCR de atoso no enu ti ne ye ba fidie so a ye ka cho se odiman paye no ebehia se yetimi eye na obronsam apiapia nipa enti on overtaking ti hwe omo amoba no enti sanuoma say na esisi a na ubonwu se okra obi papa obi nua okwa aba
obi wɔ sɔfo obi wɔ se memfro passenger car o no a wote o private car no mu ɔsɔfo wansi fam a baabi wɔ so a untimi nsi fam ɛna ɛtɔ da so a yɛbɛsrɛ sɛ ɔmo a mohwɛ kwan yɛakwan atempɔn no amana so potholes ahodoɔ no ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ dɛn ɔmo hwɛ sɛ ɔmo bɛyɛ ho adwuma ɛtɔ da gye sɛ accident si ansan na ɔmo akɔsim ɛyɛ yɛ highways no yɛbɛsrɛ sɛ ɔmo mbɔ dɛn sɛ mo repɔto na ɔmo mfelefele na ɔsɔfo ne nyinaa kriti accident ɛtɔ da so ɛnyɛ bronsam ɛtɔ da so a ɛyɛ akwan no so no amana bi abɛtɔ baabi yɛn kasa kwan mo betimi ayɛ ne nyinaa dakoro anso amana ɛwɔ mu no ɛtɔ da ɛnyɛ sɛbi na president mi nya akwan ne nyinaa de si a enti mo so a mo hwɛ akwan no mo so no ɛyɛ mo hyehyɛ yɛ sɛ baabi wɔ hɔ kora na mo bɛpɛ anua bi na mo de akɔgu so na etimi aboa ama this year accident bi si yɛ ɛwɔ extreme hall a yes obi ne ne man nyina wu ya no yɛ pothole say ya or yɛ dan or dodge potholes no we ne sɛ we ne de yɛ bura asafo we yɛ bura enti yɛ bɛsere na ɔmo sisi ma yɛ na afi sɛ nyankopɔn ahwɛ obi so from January ɔsɔfo de na duru December na December no na ɔkɔ akɔhyia no kwanhyɛ wu a ɛmo wɔ werɛm ɛno nti na yɛpɛ sɛ edu sabri ya ye odi man paye na yesa aya hweyie enti ahweyie nso so ye dan ehia enti na Yesu say watch and pray hallelujah amen na ye kanso odi man nipa bebre Abraham eye odi man paye ewo Genesis chapter 18 verse 22 to 33 odi man Sodom fo eno na nam so a Lot ene ne yire ene ne ma no komunya oje ema omokra Lot yere asodenti osan kohwe n'echi no yesan hwe eye Exodus chapter 32 verse 9 to 14 Moses edima Israel Moses intercede on behalf of people the Israelites odima enti won so dima wabusuya dima ho dima wukunu dima woyire dima oman no se na fua kakra aka ewa fi mu no ewo se onyankopon hwe obi aso a wabusuani a ne ho masa o kan na mesa o se Israel fo no kwa akon no bae no o kan Israel fo no na omu nyina aso nipa okra ba akompo anyira enti December idie bo modern se obaya koto sre ni odima Yesu Kristo su dima Peter Yesu odima Peter Yesu a yedi nechi odima Peter o se Peter emi hu se anka bronsam enti wa wo hwe me a wotie me afi kwa wieye bronsam asofu Emmanuel je obaka Luke chapter 22 verse 31 and 32 no e dia na bronsam ehhehya ma oba ukunu oyire wadwuma no Wasi Simon hwe anka na Satan pese ko nyamo na ohuhu mo so se buru na so masre mama mo asofo se masre ayede mama enti wo kan Hebrew chapter 7 verse 35 na Yesu Kristo bompai ma agidifo nyina Hebrew form man obompai ma Kristo fo efiso nim se ohaw ne amane otai beba nyame maso enti obompai kura to wiem enti obompai ama December bosumi nyina se wrade honhom nyame tumi wadwuma mu ho baabi a omawo akwantuo mu obi man so yenti Hebrew form man Hebrew chapter 7 verse 25 enti enso obetumi agye wona wonam ne so ba Nyankopɔn chan no kra efiri sɛ ɔte ase da se obedi ama won enti na ye friend say odim otina osoro Onyankopɔn de be oye redeemer fo enti na de tonyam say oye odima fo Nyankopɔn enti wa wo hwe me wo tie me enne eyi odima enti fra onua fra wadamfo no se na ye be bompai ye twato ye bompai ama obi wo onim die hia se obompai ma ba bi oye adwuma asofo ministry so o office ho jade mu ontimi nko o krata bu o ehia
wo okra na onuama bi a wose won saka nyina etime eso kata esai osofo me se mra bia ya metwem kɔ toda me kɔ first service e was Santase a metwem e wo China more na ehye na osofo na awere ho aka na first wo beduru hɔ no kwase da koda na dom agu hɔ no osofo dom agu ene ho nyina edwuma ye fo nyina obu ona ono no ohwe busua no ka Christmas yi ko benya mo kakra anwa kakra o sanya sompa kyede ekoso a amanfo de emo kakra ne anwa eba se yemfa hwe ewusia na janka no eno na wo ya waye urade apede amano na ofre nyame wo hia demu a yankopon so agye so enti sompa kyede onyamfa wo de ma ya bomoden ana fa wo de bra na obeye nhira enti saafo ni nyina osofo mo ohemfa omo ohemfa enne adwuma kase nyina gya dem enti baby bi o ye adwuma osofo nipa bebre omanya yaresa enya Sompa TV kasafidie ya ka amafo afa yenso ama ohwo ato na no program obi ani oyenifre na eneteye ohwe ye Sompa no ba God of Possibility eye prayer festival no enti enya Sompa TV ya ne Sompa radio ka wanti ama manya na yaresa enti ye wo baby bompa ye ma sa buhye nyina wase da bi omukọ mukotodwe anima omobọ mpae ma Sompa media eni emu adwuma yefo se nyame mo ba na fidie ne ntra hoda nipa pi na ye ba fidie so no nyame afasida awaso anya oje eni nti na ye ba ye se ye mo mpae e ma fidie no omo hwe adwuma fre adwuma wura so obi okrini ha nyina wase ye de omo nyina akọ awrade na etoda ebi before ye nya ade sa de papa no ye mo ho ban gise eseyansa enti na nwumre ahwefo ne etiefo ene ye odima mpaye ye bebo nsoso ama ye busua no wo hwe ye na bibisi mu se krim wo hwe ye Christopher ebe ye ko Christmas convention na ya fro so wo fa wuo o so awuo o papa awuo o mama awuo ye se bra untimi nko ebia nhyiamu no na nyame de ngosra foforo e de kwa akodom na o de awura afi foforo yi a e wo ye nimu yi nyame mai Christopher echoboi e wo se obi an sori asafo baby bibi to na asafo untimi nya de mo ye no enti sabra ide ye de empaibo ye odima na mepese na empaibo no be den efisa o kan James ayi akubo nguma na oso gidi ni ani empaibo mo ye den no ye adwuma bebre eto ye gidi na empaibo mo ye mera eyam adwuma kakra bi. We have different types of prayer. Enti na ye aggressive prayer na ye bono afidie so e wo wo dem ho enti na ment na konwa no so enti sorry frem pa no so gina ho Steve me hwe wo dem ho me ne wa wo hwe me no sorry na enyo di mampaye die di ka ye da urade ase se urade ene eye 2nd December da urade ase in from a boy from January ebesi December o da so ti ase emu yade emu sikasem emu adwuma sem emu twato so emu aware sem emu daye so basabasa bia wa no da urade ase wo fio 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 da urade ase bia wa no asaforade aboye of Jesus. Prayer number 1. Ye bompaye at the Sompa media, Terra 1 media, a free management board no. Eko se ketwa a wofia ye de omo ba awrade anim. Ye bompaye kanche Sompa ba ye nche. Oso nyuma Sompa ye no. We tu
TV bebre egu eba say ya atamfo solitia ade papa bia asamfani enti ye bom paye se obonefo ni gina tuo biara efa Sompa media Cedar one media ye bom paye imfidi omode ye dwuma ye bom paye managers ahodo share stations ahodo no so ye bom paye so obonefo ni hihye etie mu nipa emu afidie efrisi wo so management board general manager so ko sick kuma so obonefo ni hihye ye biara ene ye sen ye gina Isaiah chapter 54 verse 17 so o se akudie bi obebo atia no erinyina enti wo ofie ho no wo Facebook no so no one me mbom ne mom paye ensai obonefo no hihye ye bia bia wa no na bom paye pray for Cedar one media pray for Sompa media pray for management board pray for workers pray bom paye Jesus Christ. Yeah, kind. Psalm 37 verse 5. Oh, see, I'm fire queen in Shannon, sir. They fight a honton so. No, be. Yes, now watching. Ne na akawa fimo ye de Sompa afi de kase no emu adwumayefo e hye Awurade nsa Awurade ma na basa enye kese e wo so wo Yesu demo nyame to ni nhire nsi onungu so wo Yesu demo bie wa no na bo kwa bie wa no bo kwa bie wa no bo kwa to su ko Yesu ko Awurade so mu sha Awurade ma ko peja of Jesus Christ. Eradi peja Sompa media ne Cedar one media show. Yes, Lord. Obonefo ne hyehyeye afi kwa wieye ye de Yesu din twam. Amen. Epeja fidie mu adwumayefo. Jesus. Asofo ahodo yesu adwuma
yɛde obi ahyɛ Awurade nsa Amen. Awurade ma wɔbambɔ no nyɛ kɛse Amen. ɔbɔnefoɔ no gyina tuo nyina ma ne na ne nhyira Amen. to nhyira nsuo egu adwumakuo yi so emu nipa mu adwumayɛfoɔ nyinaa wɔ Yesu dim ɛna yɛabɔ mpa yɛnka amen 3 times. Amen. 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 Prayer number 2. Yɛde yɛbusua ɛbɛ Awurade anim. Wo a wɔhwɛ me a wotie me. Mpanyimfo sɛ nimo hɔ ɛntimi wɔ ha. Ɛtontoma. Daeɛ bi a waso no. Wo deɛ wo gyina yie o. Na wo nua bi ɔba na ɔgyina hefa. Na no ebetimi aba sɛ wo gyina yie o. Anso atamfo no. Acts chapter 12 no. Ɔse ye nipa ye friend Herod ɔde nkrante etwa Yakubu eti Yohane nua Yakubu ti no hu sɛ Saul man anim no ɔkɔkye Peter enne afi kwawie ya ahomɔ no ye adwuma mojapɛfo ye adwuma wɔn ɔyɛ rituals ahodo pɛ moja ya ade ye bompa ye Bible say ye kyekyere na asase we so a ɔbɛkyekye no hefa ɔsoro Matthew chapter 18 verse 18 ye bompa ye Psalm 107 verse 20 ɔso ɔsoma na asɛm kɔyɛ adwuma ye bompa ye de ye busua ba Awurade anim kasa Awurade Yesu me pagya ma busua ɛde bɔ Awurade anim ɛde bɔ Awurade Europe, the Ghana, the Africa, the America, continent bia, Krokasiemu, any Kronketuemu, Bibia Busheni bia war, Babia Busheni bia, Obesoso or Chaya Bushia, Obesoso or Chaya Bushia, no ya boafo, no ya boafo, Shabremo boafo, Omo biara omo peja omo ba Awurade anim afemi odi wukru na oyire na maso so ba Awurade anim obonefo ne hyehyeye bia na wotwi ne na aka wo afimu na aka wo afimu obonefo ne hyehyeye asafo awo mu ene asafo ma Yenyitum yeseno wo Yesu dem Awurade se yegitumu a ebe ye adwuma ya mpreso a enye adwuma enti empreso bia wane na bompa ye empreso Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out.
I break out. Mo Facebook ni nyina ni YouTube mo type I break out. Enya ho wo say no. Yes bomb paye. Ye de enwuma afe no kwa wie ya wo de wadwuma no wadwuma ye fo ba Awurade anim. Nyame to nhira nsiongu wadwuma so. Obu afe no be kwa wie ya na onuama ye basa wo sika sem wadwuma sem. Ye bomb paye e na wadwuma ye fo nyina odi omo hye Awurade nsa. Bia wa no na bomb paye. Wo Yesu na o to wa ye to. Ya bomb ye ntia. Ya be face come out. Be frat of forma. Wadwuma no me de ba Awurade no ma. Wa wo hye me wo table ofio. Bomb paye ma. Bomb paye. Yes, Jesus. Erade van sanka wa adwuma no. Amen. Erade ma wa adwuma no ho ban. Amen. Me fresi kama. Amen. Me frato forma. Amen. Atofomra wa adwuma no mo. Amen. Wa adwuma no mpaja o. Amen. Wa adwuma no so aba. Amen. O Yesu demo. Amen. Amen. Ya bom paye de oman Ghana be radio nim na oman Ghana na akwan nyina afi kwa wieye ye be ye kan kwanhie accident esan e wo ya kwan so oman Ghana ye bom paye every president so ebesi kuma so emo amudi tumi opinion leaders emo ahemfo ye bom paye se rade ma na basa so nyame ma na basa ne nye kese wo oman Ghana ye hia sundue remaining 29 days be one na bom paye pray for Ghana, pray for Ghana. Ya do man Ghana, ba radio ni. Ya bom paye se radio su ye pro mano so Ghana party poli na. Yesu moja. Yesu moja. Empete faso. Mo abo Europe. Over Europe man no awo so radio ni. O America. For America ko no ko radio ni. Ahifa na owo. O Asia. For Asia man no ko radio ni. Africa country bi owo so. Only ya Empire, baby, we only have fashion Radensa. We are no Empire. Of Jesus. Erade ye do man Ghana dosu ko Yesu mojem. Amen. Ghana kwan nyina Yesu moja empete akwan no so. Amen. Obonefo ne gine to biara erade ye sen wo Yesu demo. Amen. Ye bom paye. Da ye ben na wo soso. Da ye ben na o masoso. Da ye bu wa wo so. Na one sign die no one twa die no mo edin so so beba me see aka 29 days pe na afi yakɔwie anso de efrichina konokoso na hwɛ social media net news o how no guso etoto nipa ka sa Awurade Yesu daye bi amaso daye bi amaso obi aso afa me ho obi aso afa me baby mebusuani bi aso me baby mebusuani bi aso edin so bone ebreme djuma ma pomoden mebusia no me twada ye no na me sign da ye no Yesu demo open your mouth and pray you are the bomb de ye nukwase eba de ye ya bia eba de ye owu eba de ye esanya eba de me eya mama eba we are no sano fikam sano ya da ba ko to ye de da to bro lo of
Jesus. Da ye boni bi obi aso. Ye wawa so, obi aso afa. Ye tiamo 3 times I break out. I break out. I break out. I break out. Mo am on Facebook, ni nyina so mon type who break out, who break out, who break out. Da ye papa waso da ye ne mrem. Amen. Wa wo hwam ya wotem da ye papa waso da ye ne mrem. Amen. Da ye papa waso da ye ne mrem. Amen. Ya bompai oba wa koma so ade ho pai. Obo wo ho ohia bibi urgent afi no kwawie. Ewrade anya ma wa wonsa nka wanum begu ase. Wo besu ye bompai obo yade bi haw. Obo anuoma bi enu na ye wa koma so ade. Bible so onim de hia wo anso je so obisa no. Ena nwumre bie wa no fa wa koma so ade obi akoma so ade ne ba ni kunu na adwuma obi pa adwuma bie wa no fa wa koma so ade kwa Awurade no. Bie wa no na bompai empire twato empire twato bie wa no na bompai bie wa no na bompai ma so ade of Jesus. Asa for your bomb payama Cedar hour. Ahwefo. Your bad TV Cedar hour. Mpanyumfo. Mpanyumfo ma feel crack call mo nimu. Egya ne mu asofo ne mu ahemfo. Ena ne ye bompa. Ye bompa ye catch Awurade say. Obibi a wa join Cedar hour no. Baby bi owo biara. Yes. Na fu aka remaining 29 days. Nyame mo ho ban. Amen. Na nyame mo makoma so ade mmerem. Nyame kai wo nyame nyo mo adoye. Bie wa na bompa ye osofo. Oso so bompa ye fi ho. Awurade me bompa ye. Cedar hour. Mo wa join Cedar hour. E was so that radio across country. The bompa ye Senya me pampa mama. Only 29 days. Senya me pampa mama. Senya me pampa mama. No yeso do. Senya me adanse mama. Bakoma swadi. Time. Me mama dance. Cedar hour. Oh mama join the Friday. Of Jesus. After wa wo hwam ya wo tie me yi mpaye man sa obonefo ne hyehyeye bi e fa wa busua ho ene ho me de Yesu de twam. Amen. Obonefo ne hyehyeye bi e fa wa adwuma ho me de Yesu din etwam. Amen. Wa o yare me fra yare sama. Amen. Wa adwuma sem enye yie. Amen. Wa so da ye bone a me de Yesu din twam. Amen. Wo da ye papa no emre mo. Amen. Mesre onyankopon ma o sa wakoma so ade emre mo. Wo a wo sunsu no enane sede. Amen. Erade enyi wo haw no emfiri ho ma. Amen. Erade nkai wo bosome. Amen. Ade bia wo pe erade ma wo nsanka. Amen. Yesu demo. Jemi so say amen. Amen. Afe peja wonsio o documents. Me janya me asem so e was Psalm 107 verse 20. Also soma na asem e ko jene ma. Osoma na asem ko san yare. Ewurade me bompa ya wo Sompa ota iso. Esoma wa asem se ni pe biara wa peja nsuo. Nsuo no na ne Yesu moja. Amen. Insio no nane ayaresensio. Amen. Insio no nane insankyerene nsio. Amen. Dia odi nsio ibeye biara
adanse mpie afo documents bia me frɛ adanse ɛtɔ so nyame favor ntɔ so nyame grace ntɔ so wo yesu demo me de wo fie hɔ odam hɔ hyɛra densa obɛda na ona bɛyɛ wo de amen nyame nhyira wo pii sɛ wo sɛ wo mmerɛ na wo ne yɛ som yɛ obo opɛ sɛ ɔne yɛ bɔ mpaeɛ na ɛnam sɛ yɛde mmerɛ na yɛ adwuma wɔ ha nti no mo a mohwɛ tv na wohwɛ wo tv n'anim a numbers no ɛyɛ maako mmiɛnsa de akɔkɔ saadeɛ no na yɛde tuntum no atwerɛ no numbers no nyinaa yɛ me personal numbers na every time kosi 11 ofra ebia da ebi na waso ebia wodwuma sem afi kɔ awieye de opesa rade yema ofra me na obabɔ mpan mo a mutie radio no numbers no nie ɛyɛ 0553 53 053 0553 0553 53 53 53 53 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 no me chat was 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 na mesne me ensan nyina ofra me a onsa be kame na ochra nyame ya adoma ochra mid morning 10 to 12 mo a mo watchima ne nkuransan fam ho nyina montie me live anopa 10 to 12 Facebook no so aso be ye hye anopa am nyame hiro yesu ama ye be hia ewo eye Sompa same time koso a na hwe Sompa nyame be hira bye bye. Praise the Lord, praise the Lord. Ben himself, what them so say hallelujah. They must Cedar for cry.